Asante Mampongman TV. Yes, so much so. Yenim se oforisi obosome etwemu ne de toso adunu nkosi na dua saso ena Odeneho Okyere Kusi ntrema ye adua na pesie Asante Mampongman Essumegyaman Hene ebo jadatra edita ohwediam Onyankopon brase yadom ase na fe wode aseda ne bi ma opemso osetu abibiu Asante Hene na ebi so koma na amabradu yadom Asante Hene ma awtoso miensa afei na matrankonya ne aduanafo Asante Man ne Ghana manyina Hene Daasebre ema obibia na eno we bring the cross so say dey bia kire mo no da Hene podwa no atwato ekosi ada no na akosi de no eno de na boni behwe enya senketwa se yeni se Asante ade bia ketwa ni nemu ye wade kese zafinu di twato no eya de kese a eno de oye omanhina oni wura so si tu abibiu eni di na o menhia kisi na afini ano so safi hyase a kosi di kai no so eno so sa Fidia Canadian, and I'm beach misre. Na bra Odeneho epodwa no. And I'm saying yakwesi de na nanam bebre no nso e commence enti. Ebi bai, ne bi nso tu anamsifo e bai. Na adesua de a yesua no wo Essumegya Asante Man so. E dwabo na wie ne se ukọ obi fie, se de nanam kire, se ukọ obi fie. Na wo mo akonya tra so a, se wajewa, ho kwai so timbusa akwan so. Na nso do ni ade na obusa de etunanim. Se wa mo akonya tra so a, ne se Opa buy no so ni omu ba na buy no entie hu se Daasebre Osei Bonsu Asante Mampongman Hene Asante manifa ede akonya ede bre Odeneho Okyere Kusi ntrema eye Essumegyaman Hene se wabon transe enye akonya bi aba na ode bre no eye asipi aye na nanum akonya transe de kodwa boase transe eye hyiemu sa akonya yi eye Asante Man bi fa de bre Asante Mampongman kire se wagina wa tu na wabona transe se waba won transe na wonyina transe na wonwene mom emfa Asante puntuo emfa Mampongman puntuo emfa Essumegyaman puntuo se akonya no ase kire eno achi ye hu Japan Hene enso ewo dwabo na se wono nso eba betai ne wo fa achi na bobo nchidom se di enim no ave contrast Man Hene obema oji abo amankwa aduna ano so eba dwabo na se bi abeta achi na ade ba ko nso a ye se fie bi ana mesua ye na nso sua bi na otie mi eye Japan Hene na edu se atwewa mpem se ohwe ya bra oba no na ema fefe mema fefe bi dem a omu si pisita nanso na ahenso de wo ho se ohwe ya na ohwe dia na ehwe se Japan Hene ewo suo bi a efe no paane suo baane e boai e ma tepa etnase asomdwe mu asukro e boai e ma Asante ma bra kokosa no suo boai e ma Asante semo kaye no ma o kire ye no
edi nkunimdie ba enunti Asante Hene ebo na baso enunti ena se Tepama Hene eba hemfie okodwa bobi ase a ne chiriye edanso she esuo bande no a oboaye na esuo na de bi bia no efita enunti na opemso de benchiri efita ede ama Tepama Hene se okobe bia enyi pie me nyire de esuo bande ayema Asante man se uyo bia awo ho odin ma wa nananum kire se esuo uko ne nchen a obenya ba ne ba obenya no no enam se mpanisi asansa fade odi kireti e ba obenya no no ohye ne so se adwuna na mutirimu a timde to ne nsa ho na se bebia opedia no timde to se de beded amedi pe hu se esuo ba ne edi hie ana se ebeni eno so ya disua dia ehunu wo dwabona se afei kokofuma Hene etu nipa ema no so nananum ebetai dwumadi nechi denya ase mahema ba penni so ebe adwabona se bi bosontwe asaman bosontwe asaman so nana etu nipa ana se nananum enso de wonim de ebra betai dwumadi nechi ayefre doso ye kase emboduna yentimi na omu nyina beboae ma dwumadi ne yefefefefefe enya no nko yehu se helicopter bi abesi Essumegyaman school park so do nyina agitwi eko ho ohwe helicopter ni nyina ne se Odeneho Okyere Kusi ayonkofo ne classmate ni bi bebia yankopon bi makuduro no o soja ni penna oye commander so oba so odi wi mhyen ana bonframa ena eba enunti Odeneho Okyere Kusi epenso ena bonframa potoka se ka na helicopter ebesi Essumegyaman school park so ebinsi da Odeneho Okyere Kusi amebiesi na kire se obani mi nyuma obeye no ano ode emudu enunti yemfa mpaibo entai ohenechi na nsusuye de wosusu bia no onfa meboa na mebunu ene Essumegyaman empuntuo ne nkan kono ene di se de wahye nyuma passe no ode beko ewiemba enunti ni classmate nso bai so the classmate na onso be ya afefede kama ede boai ema adwumedie no ewiepen de wonpa hodo bebre abamu mpanimfo ene echitu bebre ene ba media se onim se akane soafo anabo SK boafo ena fei oni nunua boafo omu nyina ba media se na lawyer boafo de se okase okọ Essumegyaman abakwase mu a na no meka bi kire o se Odeneho do mapem ebe ye board of director ewo Kumasi Asante Kotoko ukuma mapem beba lawyer kwa me boafo enso eye Asante Kotoko lawyer ano so otutwaje won kwa hodo nyina so ese ye kwa se Odeneho nso Asante Kotoko de bibi na ono nso enye bibi free Asante Kotoko nten enye bibi ase edin ena obe penise osamampa ena eduna bedin etidie ni hodo mapọ beye koye no ento aso ena nimia enso eto aso na wayi bia ka ho dwumadi no no yehu eno bebre agora hodo bebre nyina yehu bi wo wabonase so obeka ya Odeneho to nsa frɛ Asante akonfo ahodo a ɛwɔ ha sɛ wɔmra na wɔn nso bebie kwam mfa nsa enwi apaye ense na nsa manfo ense esu ahodo esubatai ene afei abosumiasa ɛwɔ Asante man ene titu Essumegyaman nyina meta dwumadi naji na bibia anya dwudwo ampa nso dwumadi ni wie dwudwo abone bi amechiri ama yamfa mudi nanka sɛ nenso amamu sa sɛ ususu ya ana hye ya abem tumdie nko a na sisi apa Essumegyaman ma Essumegyaman doni mu ati ani ati ma sisi normal nenka kan yenhunu ma Essumegyaman kɔfom sisi Odeneho Okyere Kusi akeka ne ho awoso ne ho awoso aloto a onsu akokre ododo bibi di ma dodo bidie amansa ewura amansa dano danso a odanso bema kokodufo ni difo Odeneho Okyere Kusi eye bibi ewo Essumegyaman na obeye bibi nso ofise oniye na waye bi pen na nanu ewo Essumegyaman santima so ekire Essumegyaman Traditional Council no e de aseda kese ama komso osi etu se bra wo mutuna ase no modwene ebobo se Odeneho Okyere Kusi ana sabra na oye owura Okyere Kusi no mede ne ho no na ekodu opemso anim no opemso amoso ne ti ogie wontum ema wo masem de bae no eyetieti ama wo ama ne Essumegyaman asake ka ne ho di Essumegyaman Traditional Council adi asida ema opemso osi etu na febia ka na odu ya no ya Asante ma se wo ma makwa ya Odeneho intimate na kunyanso na campus onumpo ada nyame ase nti se Odeneho da nyame ase ada nananum ase dia na Asante man
Essumegyaman Traditional Council so e was ta kesia nso de Asante Man ene aduana fo nyina yegu so e de nsem no chichiri mu bibiri ebrem embe ni se ukruwa obidie e wachiri oba no apa wetwe so oboba simplemo aha anam de nusi se dodo na panso a duso a yehwe kwan se e de ba bekam yes se oba subscribe channel na adoma na daso fansa kan e bra beka Asante Manso TV beka busu ekuo no ho na normal yefa so wa hundu afi YouTube subscribe Facebook like na share na uni anso e hu no na pa e koso Asante Manso TV na so fedi e do afi social media de ye give na be ya na mu si ene ye nya wo comment se oni se na akenkai de me kan se na so bi se amamre abakwase bi okurum adie bia efa abakwase mu amamre ne amade ho the numbers be good stream na se no o free ne akebeba na ya be fa afi ye nya wo a se obeso ya sene ne etumi akwa probo ananti Asante memu ananti Ghana ne afa abakwase e dia bro se dia abakwase enyira penisi e pebu enunti ena echirebo ase dia boa kuban e kan no ye shiremu e bibiara wo bia wa abakwase bia o penisi bia ade bia wo bia pese o de bre free na yemra enu na emeche na yo se ampa Asante ye wade ayo mo na mo boa ye na medumedie no etumedi ni edie ba bi oto sin bia no o tretre ye da mo ase se mo koso tretre ye mpeni se wo hina wontie futuo o winter club wo wontie mo fancha ye no ma bia esi pan ewo Asante Manso TV so no ye nipa se de nipa tie no na ese ade edije wa na ada no a she eti ba bi oto sin no mo comment am de pray ye ko futuo ane mo kwantre am ye hu sinto e she no me se pa se e ba beso Asante Man ye fezia ebresi mo e foforo ba be ka